Osechebu yai, dream anoma, crop bia ye free and woman passachi kotoko. Kotoko free dudum fredodo, sina peja so say, ukuma pema apembeba. Or Sante hino tumfo say to otosumi enwe, or koja ma opem so de she, kotoko hini peja otio, na wunyana na kunedu yard motosumi and sanana Asantehemaa abrenemai. A duampo Frenchy, Kotokoima ufri kenchinchi dia menisa ma Asantehemaa di tipreni amwakwa eyiwaye. Odudo bibia wuni mo mahwe. Intutu meje rampo fie, osia bura, odum frete dan frete chempa wochema no so mpempem. Basetia basakesi oyi adom, atufukasi a wutrum pempem ankoma. Akrawabedi awba adwuma akrawani biwe. Enti otufo se chotosumi no Asantehemaa. Kumasa na nanoma hemfo. Asantehemaa Council, oyoko aboshan abusua ne Asantehemaa si wiase se odupon bi nyiri avre oyoko aboshan ama esenkesi aka abutu kokko anya kotoko hema anakuna du yi adomotoso miensa abreneman anatena yi adomadwa so hwe eche se Asantehemaa emfie wotwe enti ohema akwankwaja ho hyehyeye ni ananom be prasra platform ama kotoko hema si from Juada 15 September 2025 na ye jamno brada ukuada na yawada ene de twato ama omampanyini Ghana man ne amanone adehia hodo abema otufo ne Asantehemaa yako na nanumre na Asantehemaa ebeda sekum akobreman na Asantehemaa Hemaa wonim sika kuramu bosombrafo osiso se de hekwawo ene de akokwa abo amman moduafo epe ohye awura osrebu osachi osrebu akuampon akiributu kira brane Asantehemaa nya atwansu Asantehemaa se yeso nkyene enso ye wiabo bukata ba akwa ye de bosompra panyini ne achem yiwaye ohema de mefadua apiafo